yena yedimu Kumawu TV aba amansane yo abusiafo yada mo nyina ase ewo ebra moje a dame da nyina model Kumawu TV afidi wa ne gusoi edin na mabono Kumawu TV afidi kase ade biase nyina obi ase ade na ye obi ase ade na muda ho fan ahade unya betra ase a wodam ba bia abusua at the moment abetra city so ye star entino obo ade nhira yen ene empire adabi ambo edita echi edamo nyina ase ene hwa amhwe yen aha the spiritual hot seat said that be abodin ekire wo no agoprama we agoprama yemmo so bo na emo yesua so ade na ene de program ameye my program ene de me program edutwam da bia sa me ka kire se Africa ye obibi Africa bibi pabi wo ha wo mum ye ni ehun ni ewi asese wa anyi hu ani a obi ju di enye yie enti ju hu di na wo so obo ade bo se ne suban ne nse so wo so ye obo ade nsa no adwuma enti na ye de program no assign abrew na enne bibi nti mintimi emie phone line no entum e ma wo so unya bi emfre enti no so opese ofra opening kase amde to so no ne number eda ba bia na picture edai hwe number no bomodi aso obefre na ne de mede achade akase na ebrewo marafo nyina se mutiri ye fisa matensem bi ene mefunfunu makofo opening kase no ade na betra afidie so abusuami amede dwumade ho chiame no mede major prophet Charles Opoku Daakon ofa major wana major so na ba me sunsum dwuma mu dia edia sunsumfo nyina de ne me the great oracle one oba de nshira no onye okese me pacho me da me ho kakra bi maba me ba ye beto aso me da ase tale ti ehoni ahade come up Akata wine. akata wine so I say when are you so Na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asewo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebe bo ne se shower no chema aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a ebe se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensu oto awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edikan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bia bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. E wo dwa na nemi godi bra wo. Who say tem bia complain wo sisi. Any koko ne. E pese ejo to dem. Enu hu dwa kese pa na nemi godi ye no. Na woni eyema oba ne bem. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Eye koko. Any sisi yare dro kese pa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal mixture. Na madam so e. So tena se na men se. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma memme gina brane. Na eye meyi. Hey, ne dra wasisa ni na ba ogu ye. Sina, me ko me ni ya kwa edu. Wa dance ye. Aye juma kaka. A living testimony. Kona kwa jodi e. Edusa pray. Obie timinumbi. Ajisa pemfo. Wona wo man kwada no fo. Eni de onya mfie dumie no. FDA ahwehwe saa adwadie nkrato yi mu agye atum se eye. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone.
Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba. Amansane. Abusha obade enshawo. Sa wanyu ofide emfri ha na watwen ame akwaje nkrato aba. Ya to aso no so. Odofo obade enya okese pa. Epa cho na me nche ho, ena me de achade akese ena ema wo. Nya daje na terase, emfri ho sore ho a asem ba kokura fri mu a ebe hawo. Ti bomode aso betra ho. Na watie ensem ni nyina. Me introduce my guest. Na yafa bibia enhyase. Nana Padaroma. Memo akwaba eba mafidie so. Mejoso. Nana baby ofre oboko de. Boko kra. Ya do oba de ase. Ene da wo de abepiem ewo afide kase so. Sebe ya amamre ye no ha. Na se ohene bi efri baabi ebedru ahemfi a yehunu se na ahemfie mu anu owurai enti na mamu anye amamre yi. Timi ankasema ya amamre no e de ama e back door. Oba de insha. Nana enade da me mahefo ehwewo ewo Kumawood TV so the spiritual hot seat eso ene na wabetren wadawoma obi eso onim opening kase ahofefo te sei ohuru oda na obobo odin na wache akwan na do number ato wache adwuma kakra bi a wotimi ye na afi mahefo na honipa amene na edi nkomo ya da onyankopon ti asefo ase se na me so amakonya na mesuma be pie o fidie we shu na medinde na ansa saseku wow mpenedi na ansa saseku medase mbachewa okay na ya de betu ohene me na nano o ohene kasiye wow ohene pumpuni a otie gwaso wow ai medase pa nana ehemfa na wo mbachewa mashia wo kaswa ankrai mbachewa Akraton Kaswa Obomu Junction. Okay. Enti sa obi pese oba ho a ekwan be so na obefa oba be hu wo. Wodi wani be kire Kaswa. Akra no won si hen. Se bi ya mefa so ofri Kumase na eba. Ofri Takorade, ofri Sunwan, ehemfa no wo mesi. Kumase a obetuma si La Paz. Abeka La Paz. Okay. Na wafa Kaswaka. Okay. Na se odru cycle de wato no ho atwene. Cycle kwara wato no ho atwene. Okay. We see La Paz. All right. Say overhead. Achimota overhead. Okay. Wafa Kaswaka street. Okay. Unya Kaswaka no so be si wo. Obi Obomu Junction. Obomu Junction Kaswa. Ya Obomu Junction na. Edua Subia Herbal Center. Edino Dua Subia Herbal Center. Dua Subia. Oh, okay. Dua Subia Herbal Center. Eti se boss ya obia ebe ho. Pani akwara o. Oh, okay. Nana wadawoma wodo number na betu dwa ama me. Me ba chobe no man here 0246. 0246. 35 47 another 47 0246 35 47 another 47 Zeno man here 24 service 24 is susa enum da. Okay. Nana wadawoma aha de me sure bo se mahwefo no ya na brebi ya me prese menya depa e de ama won ti me na mama so eye be 1000 me tieti enti matenka ene maso ahwe ene mahwehwem ene mahunu se da bi ade bi ikoso na kwa ikoso ankopie ba bi ase kopie nkramam na me ye ya na se da bi mahwe opening kase no a ote sa ade no ho na matwe na ba twitwiri sabe ya mahwefo no nso benya bibi pa bi afiri me ho sabe yase ba akofo sentiment katanya nkopon ni entime nko ade na me nko ametimi aye entime de me nam metete na se eye nko ade a o matwe e de aba na matese yase ensuo bi wo ho a ye fe ne divine healing
water na saa nsuo wei mede ka tete ba social media ba jentre ha pa ba ne nim ba bi nsuo no free eti mi funfuru ya na mse da bi menhwe ba bi nsuo no free na eye nsuo da ho anase eye obi na nsuo free so ene obubu ene otonton anase bi na mehwe mo no me be hu se opening se ona ate saa esuo no ho na mse ne na ene ye madom na bra betra show yeso na me se bisawo di ensuo ne timi ye enu nti na nana me fra we enti wo hwe nana ansa sasraku ya wo enkran kaswa me pa choma menye nkrato mra tale ti ehoni ade so pa akata wan menso ade say when are you so na se forklift de dada enu ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asebo chale minue na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na minue ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we you safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi re-roofing sa re-roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esanse ye nchensen ne de bebo so ama ye pedimpa esanse ye wodimpa dada say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon onye chameleon enchen GB1 nice one ye wo kala bia bi abusia for me da se wani ku so hwe Kumawu TV the spiritual hot seat agoprama yesua so ade ahade adesua da bia sare meka che o me se adesua na wo sua de nso yenidi atem so bi ba no be kana sem na enu didi nkwa enu nchese di natem Ghana ye wo freedom of worship baby obi a person so bia na ekwanya edafom enti opene kase no te akonwa so yi ye friend na ansa saseku enti na bomodin se woni sunsuni pehia yi tabu bibi fi ne ho wanya rekwa na numa semba ko beti wansa hyebre enti tie me na emwa wo mejo na recommend de ma wo we de me an kasa me ma na otum efisa ya de ma so abe na ye adwuma enti tie me na friend ebebo wo na ansa saseku eja kaswa obomu junction mpachwa dua sudia Heba Center enene wabebie mu na wadawoma me be say question bi yes asuo no your friend divine healing water sensuo we eye ensuo a eda ho etre ana etade ana wa twa bula bi ana odi di bi atoso e pese me hunu na me funfun na ahwefo a reme no ete ne ma bi ase ayo eye ensuo a eye tete ensuo na ni dinde ehuna nyankwa ai na sa ukowu na nyame buo na ko hunu nko ade a enkwa ai oh wow wo yare na wonye hia nsuo na wa yare saba that's right ai eye dwuma bebre na wadawo no ensutere ana tade ensuo etaho ensuo etaho tade ai ei na ensuo no nyawa na wokotwa ye dabi eye tete ade eye abushie made abusua de mpachewai ete eye wo anka so abusua ensuo no mpachewai ete na me menka be say ye Ghana ha de saa na ye ka no enipa bebre education no eni ho ene e ba de kama ye te ye nti ya dwe ne dan na ya den obi ekoto nsuo bi o se nsuo ye bosom na ya na medication de mani pa se nsuo ye bosom de ya na so dwa bosom de ya manum nsuo enware nsuo watare ye fi fan nsuo nsi ana ko no bia ne a fa ka o fi ana se petro fa mo bia ne di
wodi nsuo kɔ no akɔ de wodi bosoma go yɛ sa enti arafo muntie me lack of education ana ma yɛ brɛ na wada roma nsuo no ɛyɛ bosom ana sɛ ɛyɛ nsuo bi kɛkɛ nsuo no ɛnyɛ bosom na yɛyɛ nsuo na mamre ma no yɛyɛ nsuo na mamre ma no mpakyɛwan na sɛ nsuo na da yɛ nsuo bi kɛkɛ na mo tumi tim wow tumi tim nsuo no ai okay nana sɛ manya no ntie bebree na meduru hɔ mebisa wo nsuo no adwuma bɛɛ ne adwuma bɛɛ pa na nsuo no etimi yɛ nsuo no deɛ ɛyɛ adwuma bebree awaresɛm sɛ obi kɔware a obi enya aware a wonya aware a ai na ahyia ahuna nyankwa aware ɛkwa bebi ebibia ama wo wadwuma nye ye woyɛ adwuma ne nkɔ ye wotɔn ade a yɛntɔ wow waware awo mma ai that's right yɛde boa asɔfoɔ asɛmaba awusia nyame nipa wo hɛmɛ nana ansa sasako ɛna ɛkasa yi ɔte ɛso bi ɛfɛ no ahuna nyankwa ɛho yɛ a yɛato ne de divine healing water ɔse saa nso wei ɛboa asɔfoɔ mom yɛnye nkyerɛ mu ɛ nana ɛkwan bɛ so na afa de boa asɔfoɔ ɛboa asɔfoɔ to the sense mepɛ sɛ mekyerɛ mu a sɛ ebi a yare a wopɛ sɛ wo nsa wɔ hɔ nom no wontumi nsa wobɛtumi abɛgye bi ɛka nipa no a wobɛnya ayaresa wow sɛ yɛde yareɛ bi aba sɛ meme yɛ sɔfo ne yɛde yareɛ bi aba ma yɛ biara ɛmfa menya yusu sɛ ahuna nyankwa no ɛde pɛte nipa no so a wobɛnya nkwa ɔnom bi kora kɛkɛ ko a ne ho bɛtɔ no serious nana mentwewa no nso ɛda Ghana anaasɛ da Israel ɛda Ghana ɛyɛ wonyɛ sure sɛ Jordan nso na ɔkɔsa na adeɛ bɛgum daabi da me kora mentu kwan da Ghana for dabi America asɛm bi kyɛm sɛ Africa yɛwɔ ade na sɛ woanyɛ wo mu ani a na akɔde obi di a wo bɛsese wɔn mamra na sɛ wo sese wɔn mamra pɛ na wɔsɛ wo kasa a wɔwu awie Ghana for mpanimfoɔ ne asɔfoɔ tumi tu ɛkwan ɛkɔ Israel ɛkɔtɔ Jordan nsuo mu ɔbaa no wɔsɛ bi aba ɔsɛ Jordan nsuo na ɛyɛ nsɛnkyɛnne ma mimi sɛ sɛ ɔkɔ Jordan na nsuo bi anaasɛ ɛbosom bi gyina nsuo no mu wote nsuo no di sɛ wosɛ nsuo no de ba Ghana na de bɛpete obi so ana obi nom obɛnya nkwa obɛnya ayaresa obɛnya bibia saa nsuo no a ɛwɔ Jordan no the same nsuo ɛwɔ Ghana enti na nase yɛfrɛ nsuo no ɛbuna nya nkwa tie me yie we ɛmfa religion kɔ ho dabi ameka kyerɛ sɛ religion ɛno na ɛkura nipa enti tie asɛm a nana ɛka no ɛto ɔsom a tu anamɔ no di akyire anto ɔsom a mpa kyɛw ɛno deɛ obi ɛmɔ ɔbrane bɛdem nana wadaroma saa ɛbuna nya nkwa yi ɛyɛ nsuo a yɛboro so obi timi sɔre prɛko pɛ na wakɔtɔ nsuo no mu na odware bi anaasɛ ɛnyɛ nsuo yɛ tom dabi ɛyɛ nsuo ketewa ketewa bi ɛtumi we ɛtumi sa wɔ mu saa mutumi saa na asa wɔ mu ɛnankasa tumi sa wɔ mu nsuo no yɛ nsa ne day time yɛsa na anadwo nko mpakyɛwa na sɛ anadwo na tumi ne bɛtire mu anaasɛ tumi ne bɛtire mu na nsuo na ma mmerɛ no anadwo ne yɛsa anadwo ne yɛsa nsuo ma sɔ kanea si ho a yɛnsɔ kanea nsi ho ɛ esum no mu a na wakɔsa wow eti nana ko sɛ obi yɛ sɔfo na wo tie wo na yaresa ho ayɛ den na o pɛ sɛ otimi sa yare adi din a saa huna nyankwan ebetimi boa saa ɔsɔfo yi ɔmo ɛbɛboa ne paa yɛ timi yɛ nsɛnkyɛ wo yɛ nyontuni untumi mpia bɔntene wopɛ sɛ wonyɛ star untumi yɛ ka no maakoma obu ase na asɛm a woka no ɛyɛ serious papa ɛfi sɛ Ghana ha ebi a na meka Jordan nsuo yi yɛbɛbɔ mpaeɛ koraa ma mpani timi soma asɔfoɔ sɛ monkɔ Israel nkɔbɔ mpaeɛ I don't know sɛ ha sɛ deɛ nome ekuro wogyina baabi abɔ mpaeɛ nyɛ yie deɛ mentumi nkyerɛ wɔn kɔ a ne asa Jordan nsuo no bi deɛ ɛde aba Ghana mpanimfoɔ bebree wɔ Jordan nsuo esisi wɔn dan eti sɛ nsuo deɛ bɛbi wɔ Ghana ha ne ɛfɛ no ehunu nyankwade a ɛne me tro betawo ɛde to so sɛ obi biara ɔba bɛsɛ sɛ nsuo no bi obenya nkwa na obenya ne breakthrough
ama do ne ba bi be ye dia identity na say yes afro brain eko Israel when we are there we have to promote it eya broni anko ba ye the tourist attraction enya broni nti se say ya kana so bitu bi o say there so for no keka abusia nana mintwa no wo se obi eto no wa to no o ntimi mpie se musician bi tie o na so oba no obaje emrenya anko e bi no ekọ na yem no de bi dware a obepie we are so so wo mo beji atum papa wow ana wo ka se me so obi person yes star te say the airborne disease so within a short time obi ehunu na kwa mo bie that lumba wa jina so after 1988 no ha lumba to nyum to a wo ya kwada wo ya kanio obi aso sa kwa nso bi na pesa wo kire ya na sesai sa kwa na pesa me kire okay so be a footballer no person so did you football mo a say the person ba ebeboa no so be efuo no odo otimi de na ho de do efuo no ye bibi obebia na nso at the end of the final harvest no efuo no enkoye kuyani nso timi ba bi obia wow obia konfo kora betuma ba konfo betuma tuana ma ba konfo a wono okuta suman na okom okuta the spirit ode ye nadwuma on sa healing water ni bia otumi ba eja mepese me kasem kakra ka ehuru nyankwa ayi nhua ayi tete nhuo wow ayi 50s ana nsuo me da papa serious ai na nhuo no ne ewo nipa a owe nhuo no ya wati nsuo no ai okay enti eye we fi woni wo yaba nti me ana mabeda nsuo na no sisi ne se wo na abeto me adidi na beto me eti tese eye mo mabusua mu ade ana obi outside bia eti metena ho eye busua mu ade na se apart from mabusua no de obi eti metena ho debi eti se nipa no opeso oba wonu abetimi asim pampa ko nsuo no ana ade so so debi onyakwa ohun abi kura nsuo no kura ho na se mo hinta na se na nai Sagana bay remisisi ana Ghana penifo bi remi no ko te se nsuo bi ete se apie Ghana ha ni aka se na makwai ni anya the tourist attraction ma amananefo nyina timimra nsuo na hwese de nsuo ni timi ya na akonya wo sa sa we sho akonya wo se ibema ye mani pankwohwe e mo be mani pa hu nsuo no se nsuo ni wow ai because nsuo no enya bi a wo ye wo busuani a wobetuma be nsuo no kwa ya bu obi nsa ya show bi kena apart from match no obi timesere so a yedi nsuo na ma no a ono na ekosa nsuo no me ye pani ti won kon kosa nsuo debi ne mo wo se mefa so obi ba no be se so a wo ba ya ma na no so no obi amana kosa me wo me wo faase odi ohene ba ofuri wow ono na dua so dua heba center ye dia hyenensa amman nyina ehwe me nipa nyina ehwe me wi ase Ghana ha ono ne ye de na esia no a o ye dua so dua heba center ye bu ni sade eduro ni tumi na hyenensa wow enti na dai say obiti abrochire because you had there me no ka say abrochire for nyina hwe e was Samdakus TV SAMDACKUS na TV na so ebi a wo hwe esese ai na person say check your YouTube a ana ebi a dey ka asem bi ya ka twem asem so dey mframa open full version wa me pacho bomodia o phone dey kuta no say YouTube was so a click YouTube no e was Samdakus TV spell the name of them SAMDACKUS and one no na TV na so e wo YouTube abrochire for nyina hwe na my brother for no problem a no problem obi o mo akotra brochure dada onyan krata obi akotra brochure na dwuma sam obi akotra brochure sebe esanso woni krata nti obi aka osum na mesika efa watime ya dwuma edu tara ni ba yi skana manu a na ayehwebu ada sa ni pai oti brochure na ware ato ape wo ware enye yie
na yire bu no kwasia ne kunu bu no kwasia enti say nipa wo sen case wo hwe na so nya number yi ana ofo number wo YouTube so na so ofre wo abrote fo so omu wo ana say no just ofre repre e ba san wa benya nsu ni ye di nsu no be sene no obetu de ho nya nkwa ne bi asende say enti say case nipa no opa adwuma na de sende no a de no be nsu no wo de gara na nsu no obe o de bibegu nsu medware fine ni ama di na chi a bi ja na chi di mo nya adwuma ye nkrata sam yes etete no wonya no mo nya nkwa no nkwa de mo nya nkwa obapam tumi no ama sai pa mo de no kura na okay ebi ano open krata wodi akotum dada ye mfre no wonya nya nkwa ne bia nya nkwa betumi aboa na ma na esa ka na krata no ode wo na ni mo hwie kakra bi de wo na ni me kekanko a okope ne nsa be kan krata serious na oye so asema wo kan me ye ohina meti me ye ohina me da ehunu nyankwa no minim ne ehunu nyankwa aye oh wow etinana sese sami jaiwa na opese obi a wo hwe wo ehunu de nyankwa aya sana besi akafa ehunu nyankwa ho enwuma ehunu nyankwa etimi ye nyina me pese wan kasa me jaw ehunu nyankwa e ma wareye ehunu nyankwa ema adwuma ehunu nyankwa dai bone okay udidi wo dai mu ehunu nyankwa bibriki no oso dai no udidi wo dai ma yare na won saba abaifo ye todi amawo okay bibiara wi hia biara medi kan ka se opese won ye star opese sebita fro ache wonye yi opese unko wanim awadwumem uton ayento wo store ukotana no ayento hwe bibia opese wonye wasase isu bia no ehuru nyankwa ebapoa wo nsuo ni gi no wow na ti wona wa buruchire no wia wo hwe YouTuber ye be sene nsuo no e de ama wo so penko a DHL ye be sene de ama wo ana nsuo no ade ba ko no se yenton nsuo no yenton enti se so beti abroche mo pension no bia wo se yenton enti kwa ba so pension no bia odi obebo afodie sa okay yere ku nsuo na no na yaka de a wo pe edi a kire nsuo ne asa nsuo no edi asa ne wo okay nebo mo twa abo nto so sa bi yenton okay enti obi a beton nsuo no bia no nsuo no be crasho ai serious yenton ayetete nsuo yenton asamne hu yenton sa ai nti ade o ni se o bo afode a obebo no o bo ni ya wi wa adwene mo bo afode me ma mintumi mbo sika bi na mra obetue sika no na makola na oda nsuo na no ya de nsuo ono beko e de akobo afode na wase nsuo de abrew de obeye bia o de beye biara ebeyi o se embenimfo se na ya na mepe no fache me enipa bi se na ya na me dono epe na sem because say akonfo efa kase na do suman ebiti nkrofo o bra me de suma be ya mawo wate wa bukata utira ye ko be se kan wasa botu akun enti ne se ati amani pa bebre soro sa na ma we na na se men kan cho se nso ye nton ne mo ye ba afode ye woni pa bi won onya ka se nton pe oso ye de se me tansi di kwa eye ya se udua ne befu a utwa ne befu udua ne chenche utwa ne chenche enti wa ka sa ho problem na wo dem no na wo bo ho afode ya manenka ne hu se me ko hospital me yare na me ko hospital ka me tu ya ka doctor bedi me say me yi edro me ye wei ni nyina yeska nana ebi obi no ne yire aware ewa bruche se de wo kan ya on ne yire aware wa bruche so many years e ba ma enti say the person ba for the wo suo no mu a na the suo di sende no a e ba mo obenya bi ebi na ba ba di wo low sperm count what they are forced to a biara low sperm count na emane ntimi nyinsa oba otimi ni oba da na so ntimi nyinsa oba na so obenya ehunanya nkwansuo bi no ono mu a
na nkwa mo betuma ba so ebe ba so ehunu nya nkwa betuma kele yare no one time serious edin mo ye ehunu nya nkwa na so nya be hunu nko ade a papa enye ka won sankuto de a de awoye bia wasasusu bia enye ye bia ebe ye de ama wow ana two aware sem no mbache wawie na kasa aware sem so sebe migase minimfoma aya obi nje manon fancy be bi se obi geso mi wani na uni ania saa nia ma ntese untime nye na mi wo ayi wo yo ba na wo ye bema na pese wo ne wo ye de kabuma mi wo aban bi ye friend na na abrewa katawtwe na no friend to akra ai mpa afrache na na abrewa katawto ai katawto ebeka na se na obrane tuata obrane atuata mpache wa na se twim ebeka na se tweta obrane atuata okay eye adwuma kese pa sa obrane atuata ene na na abrewa katawto ni mi me de be ya ade amawo e de ehunu nyankwa kan de ya ade amawo that's right uko fa wo yere chia ubenya problem ufa o yere ufa obema na chinhwa obenya problem na to bu ase wa ane de o se aware sem obi no betiska akoto akwa ware tamfo ya do odo na ware ba everywhere be no odo na sesa na fe akoye otan oba bi America se oba bi wo ware ni proti abroche ebi ya ni proti about 3 years 4 years 5 years and so baba ma enye sure enye no kura se baba na betimi atana wa se woni ni ama be ku no support am sa abra won ka bi na yiri ni tifie oba ni ko ka bi sese oba na nya problem am so na menye krato mra bedas and I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. E wo dwa na nemi kodi bra wo. Won se tem bia complain wo sisi. Any koko ne. E pese ejo to dem. Enu hu dwa kese pa na nemi kodi ye no. Na woni eyema oba ne bem. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Eye koko. Any sisi yare dro kese pa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal mixture. Na madam so e. So tena se na men se. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma memme gina brane. Na eye meyi. Hey, ne dra wasesa ni na bob ye. Sina, me de komo ni ya kwa edu. Wa dance ye. Aye juma kata. A living testimony. Kona kwa jodi e. Edusa brain. Obie timinum bi. Ajisa pemfo. Kona woman kwada no fo. Any de onya mfie dumi no. FDA ahwehwe saa adwadie nkrato yi mu agye atum se eye. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba Amansane yena yebi Kumawood TV aba Amansane yena yebi Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winna no baby Kumawood TV Amansane yena yebi Kumawood TV Amansane yena yedimu Tale ti ehoni ahade come up akata wine akata wine so I say when are you so not a forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kura dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor
na ɔbɔ so na me nua yi baa ya wɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roof ni nyinaa nyɛ papa wo dada GB1 say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we you okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra se dia abebom sonko kra ne se ye wo emboss abusiafo ya da mo nyina ase sa munya da je na mo je bre na ya kwaje nkrato e de aba nana oda ma me ne nsawo ehura nyankwan yentimi metena enka ne tobe ne ensore nko me pesam bisa say star bi aba ho ba ba bi pay like musician osofo ana wodi bi abo obi ama nipa de dance ya ba pay papa musician wose musicians etimi ba papa musician ben na ba ho anyuntuni kase ba me pese binti monedin okay na ode ba ye no anase oba ho no obati ohura nyankwane bi no ode ba ye dan ode sa na onankasa no yare e no ode sa no yare no musician no yare our singer no onankasa no yare ba no yare nana yare ne de aha de yentumi nka ya metra em se nipa meka se nipa bibiri nim okay asofo nso a oyare pa asofo a wagidi obati bi so oyare ehuna nyankwan asane yare no yare ben yare de ene nam nipa biemu ofon shunshun no ofon osofo no yes ena yare ne nam nipa biemu wodi achi sa na mfa ehuna nyankwan ti na aboa no serious papa na eba sa no a wo bi a wo ba beti bi ode adanse aba bebre me kan se ebre bi ya ti nsuo bi sa divine healing water yi me ya media personnel sa nsuo we ya bodin epan etira me kan se me de maso toto me ni nam me dwuma no ti me kwa abosomfie me ko enkremodam me ko ba bia because of the nature of the work I made no ahana yenye yi mu ha esu bia won bia no wo ye binua jidie da sesa na wo ye binua ye yi jidie na to nchen ya me Kristo ni wo ye bosonsum ni ya me patore nyina free ya funu ba ko me ya Ghana no so ya Ghana ni na me aja yete sa healing water divine healing water yete ho asem e wo social media so ema ho nsem no ko ye daja me person bisa say wo divine healing water yi enu na be pie social media na say obi fro be the invitation no a wo de yi nsuo na say mete say etimi sa HIV straight nsuo na obi be better social media so wanya HIV adro nsuo kabom oteso no wonom bi ene ade menim say afo bebre hweme no ebeti ase me pato say pa na no yare ana say obi fro bi na yare no odi ho ada ono na no yare ena enwanya nkwa ewo esa ne yare HIV ni free ai nsuo ne nya ne de ya to hunu ehon faso bia no me bana me ofase no oda adwuma na anu ayede ebu ni sade adwuma na hye ne nsa no na damfo ti ono no hyehyɛ ho kyerɛ no kyerɛ nsa no nsuo bi sei na me mpanimfo ebu mi sade ahye me nsa serious nti eno na ebp social media but me mpese me bu obi adin eno de ede na pate mpachewa eye no a serious aye hunu nyankwa eno divine healing water no etimi tu HIV na sema no tu ahye one time nana wo de mani nsawo enye se menye ni me ma nsuo no so da de a manya hu e meba ho sa because me de bibia wo wi ase ya pese me de mani hu wo de wani be hu me de ma so te na ma fama ni hu na menye ni mi abawa be so nsuo no so ahwe mate na ma ready etu ya mate sa da ma efo so ahwe me menim se menti obi tie ade free Ghana de me fa ni agro because let us promote our own nana yeah say so obi wo HIV bi
wobɛka fo no nyankwa ama no sɛ ɔmɛgye sɛ nsuo bi no ɔnom HIV ne bɛkɔ ɛbɛkɔ na sɛ nipa no ɔbɛgye ɛho nyankwa no ɔnom yɛ na no ɔno aka sɛ kɔ anaasɛ ɔkɔ check up ɔkɔ check up ɛne sɛ HIV ne ne ɛni nipadua mu na ebia no obi wɔ fibroid ɛmaa yi saa yare wɔ yare a ekum yɛma yi papapapa yɛnim sɛ aduane na yɛdie na ɛkɔfa saa nsuasoɔ ne ba de yɛntumi nkyerɛ obi wɔ mo fibroid adedere ne yɛfunu ama na fu ɛkɛseɛ wo a wo so ɔnyem ɛso na fibroid nko a obi a fibroid ayere na funu mu saa no ama na funu adenden te sɛ obi a ɔnyem no ɔbɛnum ahoro nyankwa ebetumi to ase ana no de this hospital dabi ebetua seɛ ebetua ɛyɛ mogya fibroid yɛ mogya ɛbɛnane no serious nana asama wo kan ɛnindifo bebree tie sabe scientists for 8 obi de ne school assemble that to was that we are we are talking about spirituality ensuo na nkasa spirit etim enti spirit na bɛyɛ saa deɛ na na sɛ nipa no bɛdi bi nom wo wi anu aka kyerɛ sɛ hospital na ensuo na nkasa tumi wɔ nsuo no mu ti tumi na bi saa adwuma yes ɛgyanom de yɛn nananom de kopie nsuo no so na ɛbɛpie abusua no mu no ɛbɛdu abusua no sɛ yɛmfa mboa nipa nti nsuo no nsuo no yɛyɛ amammerɛ ma nsuo no serious yɛwɔ amammerɛ a yɛyɛ ma nsuo no saa nti nsuo no ɛda hɔ no nyɛ nsuo kɛkɛ ɛnɛ nipa mu nsuo nipa mu asubɔnten a yɛtugu yɛhwie nneɛma fi obi pra no fi a ne fi a no akɔto agum menim nsuo bi a ɛda yɛ kurom ha ya menka baabi korɔ kurom wɔ fɔ me pra bɔɔla nsuo no ɛda mmara bi mu saa ɔmo ne sɛ gata na fɛs yɛ sɛ ɔmo pra bɔɔla ne sɛ ɔmo kɔ hwie gu gata no mu a wohwie gu mu a na obi ato boɔ afiri gata no mu ato abɔ woyɛ ano ato enti ɛno na mma mo hu sɛ daabi na ɔmo nim sɛ bi obi hyɛ amara no wɔ saa yɛ nsuo tumi no ɛna yɛ saa de sɛ ɔmo agyae ɔmo ate gata no mu kamakama enti nsuo a deda da hɔ ɛnyɛ kwa ne na nipa nim saa enti saa na hu anyankwan ne dwumadi ɛso teɛ saa ne te pɛpɛɛpɛ ɔba akora bu nsa womu nsa na wonom ahunu anyankwa wobɛbu nsa ɔba womu ne nsa ɔbu ne nsa okay ɔnom ahunu anyankwa ɛbi 10 years koraa ɔbɛbu ne nsa wow nana yare bi aba yɛ kurom ase ya ɛnyɛ kurom anko atintintin ma wo wiase nyinaa yɛ fɛ no coronavirus me fɛ no ankekolo sɛ sɛ wafa baabi a abɛde pɛrɛ raw captain band go coronavirus abɛde afa sɛ obi anya saa coronavirus bi na ɔnom ahoro nyankwa nana mepɛ sɛ mbisa sɛ virus wofiri hɔ anaa awo sɛ nea mepɛ sɛ mekyerɛ nipa ne sɛ yɛbɛka nipa bɛgye ano asi baabi a ɛnyɛ nana gyidie deɛ na mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ ahunu nyankwa yɛ nsu a ɛsa yareɛ biaa yare baako yareɛ biaa tie sɛ menka kyerɛ Ghana ban sɛ ahunu nyankwa bɛtumi aboa yɛn ama coronavirus no ɛbɛtumi aboa yɛn Ghana mpanimfoɔ ho hwɛ me mepatɔ wo deɛ mom yɛmfa politics ɛnkɔ ho adeɛ bi a ɛwɔ yɛ ma mom yɛ ntom hwɛ ma menka sɛ menkyerɛ wo because of say atu amamra atwe nti ɛna ama nnɛ Ghana ɛsɔfa na sɛ mpanimfoɔ mo tie mo bɛhwɛ a nkade ne yare bi wɔ hɔ a yare bi ba na nanu tumi kɔ nsuo no na nanu tumi yɛ amamra ɛde ma ɛtumi yɛ wɔ Ghana siesi saa yare na no kɔ ampani ampa sɛ yɛ hunu yare ne bio ɛbɛyira ɛnɛ ɛwɔ hen saa deɛ ma wɔ nyina yɛ ade a ne yɛ nanu wɔ yɛ fɛs wo sɔre ade a no adodo na akɔra bi abɔ bi kama yare o ɛdeɛ o wonti bi ɛnɛ fibroid abɛgye yɛyere no yɛ funu afa yare basabasa hepatitis B ho a ne nyinaa ba bɛgye afa nana agya meka kyerɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ yɛsrɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ saa nsuo sei wɔ hɔ a mom yɛnya politics ne nto nkyɛn ne yɛmfi yɛni nkɔnkɔhwɛ ne yɛntase bi hwɛ nana se coronavirus ɛhunu anyankwatumi sa Ghana mpanimfoɔ nanado wɔdeɛ ɛyɛ adesrɛdeɛ sɛbesɛbe yɛkɔgye nsuo bi ne yɛde sɛ nipa no yare ana yɛde ma ne nom na yɛtumi ansa
na na watch ato yamfa na some serious oni yamfa di papa ku bi a yenim so anya sa coronavirus bi yamfa no nkoka so a obo junction ni yamfa pa abuna nyankwa ensuo bi mani sai ni paneno na doctor center test no ne we sai aduma me pa to bom yankwa we to bi ya bi Madagascar nya anodo Ghana so yanya abuna nyankwa ni yamfa sa yare na moye we bi yanton ne mo yabo ho afode e de tumi no na tumi na boye nana se ya me no tie fidie so se Ghana pani bi fra ana se obi ya wonya sayare bi e fro se ya nana number ben won fam frɛ number no akwanya so ho se bi pare ba obama akwanya ne ya kwa senso bi ne de asane yare am ya da number chawa fa number no to number no 0246 35 47 another 47 aye yes sense to be 0246 be ba to wa hunu ebi a wo tie tv no na mo hunu ya tro eda so ebi a no wani sabe wanya problem akra o site ne ye tie words ne ya ka no me ka no obomode anu ati atotrem yanko number is 0246 35 47 another 47 wait aye nana ansa sasreku ne number eno wode ato biara bomode ya so betimi abomode no afre nana apart from na nyankwa no wo sa de wo se mo ye heba yes heba bi te sa de yare bi te sa de na wotimi sa de habama esa ehwo adwuma yare bebre ebi te sa obi a opeye funu awoba okay obi a ne bema enya adwuma ne bema nya adwuma kojo to adabrijo ai oba ho a ye bema eduro yare de bebre mi wura nwire mu a me wani ya de hu ade ti yare bi a oba ye wo ho aduro a ye de bema wo okay yare bia apart from nyankwa no mes ye tete abai yes oheba no edi ya friend say e dua sudua heba center ai edin ye tetedin mpanimfo na didin ni sheyens ya na sudua heba center ya wo enkrai kaswa obum junction okay na wona bana de tu bia no eno nko ne number mo di djuma number no number ni bebre number no doso okay ya go to screen ani ai enti in case obi frɛ wo a na wana befa call no ana obi secretary bi wo ba bi eni po befa call no ye obi a ono na ye de na to heba center na no yebu nsa usha o eketwa na ye de aduru ni hye nsa okay odi aye adwuma ache ono na ye de dua sudua ba center ahye nsa o temesere so okay nti se bibi che no so a na wa frɛ nti ono na obefa ono na ekosa nsuo no okay na odi abaye wo kɔ ne nkyɛn a obibia ho yanya bu ne nsa de sa adwuma ye di bibia hye ne nsa okay ona de bia sudua ba center no medasi ai nti na ensuo ya ya ka ho ase wo bi ba ensuo no manfa bia ma na sani ese wo ya ha de beli ensuo no se wo ye nsanchuroni esan ye sofo sanete aha nti at the right time no enche bia ye be se ni bi dia brew mate ayaba he enye se yaba yawie aha ya je ha be ni fie enti nsuo no wo be hu ye be se ni bi ama o ama wo show e de a kire wo aha na wo wa numbi na wa test aha na yare bi wo no a se me sorry ya me be ko check up ma ko yare a obetimi atena me so me yare bi enu enti nipa na oda dua sudua ba center na no me pese ye be yi no so a kire mo ai wona na bae me ne bae okay na safa number na tu bia bi na ti wo kire kwa me number no is 0246 35 47 another 47 number na bi ka ho
ebi sa ka ho ebi ka ho okay so the best team ne mpacho okay nana ansa saseku ana wo hwe na yi oye pere kase wo tumi no otimi brand o ma ho e be ye fefe no asa small boy da bia me ka to race tumi ya tira kwaye o an hwa wara nyame esha me kwa kwaje nkrato ba esi anase me je commercial break ma me fa commercial break na kura nto na me nto ade kakra bi na me to wi a nipa na ednesi ne naso no na bebo wode na ono so aba betera konwa so na ono so aba beka de wonim na ya na me pa cho me do wase ya me esha me pa cho me je commercial break aba me ba me to ade na ya yi sa nipa no so edna kire me da se Tale ti ehoni ade come up akata wine akata wine so ade say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beduru ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board down so papa ensuo to awie bo apetampe utim de tim entimo patch say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no abuso for me da mo nyina ase me bra no ya be enti me pesa me kɔ ntem ye ntwa ntem enam aka to say sanka me bie for la na mo bia ti me frɛ because enam ye ntem my interview na asema mate wo Ghana ayi se Jordan so ebi da Ghana dia ene na hallelujah asedan ko ba dia me no nyina ye ntumi kai ni ankopa ehuna nyankwa ensuo bi na de fa mo ye ho ban ebe bo e ba me pato ma me fa akwanya we so na me nto ade bra sesi ai nya adaje na twene me do through GB1 Industries aso ye GB1 Industries ye adwumako bi a omo dwuma de omo de ade se omo bodan so GB1 etimi bodan so ni ebi sase broni nsa no ana me pato we nya broni nsa no ebi before anso ye ni mo de broni nya ma na bibini wo ho enti ya kasa ka hu se oba ade boy no ma ya dwen o ma nyansa enti GB1 o ma kofa ade bi nwanwaso bi dia pa o mo bodan so na enchance no o mo all kinds of roofing roofing no o mo all kinds da busia abusia kafra kafra yes come up akata wine eti kakra ba na fache ohene ba ofori me pa to de o nyina ne se GB1 Industries o mo ye adwuma ko o mo bodan so a adan so mu a obi be sase broni nsa no na me pa to nye broni nsa no bibia dem kama GB1 wo probably a friend of so akom ya mo offensive road all man GB1 Industries omo ewo ebi o boga anawoti abroche and wasi dan upo bi amana boda no so ma kama enwunu me pa to me ka fu GB1 Industries e dia ma GB1 numbers ni 0540 11 32 11 no 0540 12 32 12 sorry 0540 12 32 12 and answer 0243 577 0243 577 283 when you GB1 Industries omo number omo de edi djuma eno no me pa to me do through Edusa Herbal Center mami Edusa me pa to me chiawo oni wa pa Edusa me chiawo nyina o ba de nhira mo mami Edusa me wie ya me baba de mentem ho Edusa de wonya ne Edusa pompu ni mpo a abusia wa nya wa na wa nya wonte ho a asemato mami ni kun ayen profobia omo ye oba de ada roma oba de do baba be dua krobu ha ye o man Ghana santememu pe Edusa Heba e wo so me metro e ho no ma Edusa Heba e wo
na mekanfo adusa heba ma bemma wo trase eche titu driver ni ana krati ni o trase eche bo modia se wodu ani betre adusa heba center ye wo swame macro hona adusa heba center ewo omo center se ni bebre na omo no de eya me friend se ahita o memu anyina wo ma fa restriction bi anto so adusa heba ekọ ba bi ya adusa heba obi osisi yo ya pa koko eku wo yo ba sabe emi ebe ha ni eba nkoyie adusa mekafo adusa heba e de ama adusa eye atrobia eye general pace wo mo na mo yo mo ya ahotutuo adusa ebetelete ade na menka ntewo adusa heba eye enyuma bebre minia bo modern na friend sawate fire na nhyɛ dɛ mpani so tɔn yare a ɛna onya modro yare bi ha na sɛ ɔde shop ko mu a wode ho wɔde baba ho so ne yakosiewu adusa ɛyɛ abadum Ghana adusa ba magana nyina me no adusa heba ɛdro ne bi na me no bi a wonum bi tena sɛ John dis ayɛwo malaria yare bi a beka ɛyɛ general sickness a etimi sa yare bi a na koko how oba sabe na tenka ati ayira oba no oba no be hia wotimi se ba ma waye de oba yi bi was package janisi so wa boduma wo wi a no oba na bisante wo wi anu ani weti na ha mi abusua basa o ha dwene me pacho ebisa heba ne number edie 0500 101 115 0500 110 115 and now 0457 009824 0457 008 009824 and now 0557 009825 0557 009825 when Edison Heba Center omo number wo betimi e dia from na number we ya dem away esi so sa 24/7 ofra ya befa oba de sha me do do mejo wa na so ye mejo wa sunsun nipa dan dan na mejo wa be kan ho asam kire wo me nua entrance o wo ye nipa bo ho ban pa wo ban bo pe tumi before 3 shas ye na ba ifo bi antwa ade obi antwa ampa na so amo so akwa yeso asama do wo time so oba de mfrɛ e ma time no so by force bra mejo wa aso ye mejo wa sunsun nipa san so ye sofo wo ye sunsun nipa oba dia da woroma wo pe sunsun bi ya adwuma mejo wa beboa wo ama wo saka sunsun bi ama dia ya adwuma to bi bia do wa sansu ya mejo beboa wo ebi ayo obi a wo pe ni e dia wura de o ye sofo wo pe ni dia sayare wo e prince ni wo pe ni dia kwati adro e dia na menka te wo ewi ase wo ani a abo akonto fo se ni suma ni mani enti bebra ni bi mejo beti wa bo ama saka sa ne ma wo gina wo ya no sunsun mu a mejo beboa wo me pato mejo number se na ebi ni 0453 011 926 0453 011 926 and now 0272 854387 0272 854387 when my one the numbers are on the ediduma open school no subi akọ sunsun school no a ofa sa na bana osabeka na me kan fo Kumawu TV enso e de ma se Kumawu TV ya wo airtime bebre a ya de ediduma e bi ya so fo person be preaching wo ye obi a person ba beto airtime bi a me pato se coronavirus nti ya jeje abo no ebo ne da fom na se wa ba beto airtime se sie na se coronavirus ye na so se atwamu a abusua ba ene ye obi nka nkyerɛw aha TV station agidin akoba bia me pato number no me do number no de to bia no fa sa number yi na sa di we ka 0200 603 602 0200 603 602 ubetimi afa sa number so ana 0453 011 926 0553 011 926 and 0272 854387 na ofrea ya no bedi nkomo airtime bi apedi e betimi ato bi ama o pe show yi so so a o fa number no a ya no bedi nkomo me pato nyame insha me dano me ho na makwa akofa na ansa saseku na ka sa so de obi asire na so wono na bia so oba Herbal Center esine na so wono so ne yaku mpanifo abu ne nsam nyase yaku ne nsam na nsam abu eye sunsum wasam ene yaka yaku ne nsam kyase ya de tumi no nyina ya dai ahye ne nsa enti ensuo na yaka ho asem ensuo ya de din ene ne honam sei
ne din agyentere ha ne din ayɛ huhu Jordan nsuo second Jordan wɔ bi Ghana saa nsuo no aberanteɛ ne yɛde ahyɛ ne nsa ɔbɛne memo akɔ aba me Joseph na ho te sɛ nyame adom bɔkɔ wona ne nana ansasa saku ɛbaeɛ yo me pata woyɛ secretary ana wona nana ɛka ho asɛm sɛ yɛbu nsa ɛde nsuo no ne herbal center ne nyina hyɛ wo nsa ɛyɛ wo a ɛyɛ me a me pata odi ne sɛ me de Ɔheneba Ofori yeah oh wow Ɔheneba Ofori me pata Ɔheneba sɛ si ɛhwɛ nana ansasa saku a na yɛ ho no a yɛsiw so a wobɛtumi adarete yɛ ana yɛsiw so a wobɛtumi aboa deɛ nana ɛtumi yɛ nyina wobɛtumi ayɛ ana sɛ disi yɛ hu na de wode akɔ akɔma nana kura sɛ nana no ɔno ɔyɛ opani a ɔte konwa so okay nti me ɛna yɛde me yɛ den esi ne na so a ɛba no sunsum adwuma ayaresa mwe bia no okay me na metu anamo esi nana no mu okay ama nipa no ade bia na opɛ bia no misu na ebesi ama metu sa na man na nyampa no ekumi okay ekoyi nana Ɔheneba Ofori beside nana ka ho ɔhene bia nana nana ɛdeɛ ne deɛ pa na moyɛ mo herbal center ho yɛ wi a ɛdeɛ ne deɛ pa na ba nsuo no ho a ebetimi aboa yo uba dua sudua herbal center yɛde ahaba ne nubra ɛna yɛde yɛ adwuma bebree oh fine ɛfa sunsum fam ɛne wonama fam na me no ankasa no me herbal practitioner okay na ɛyɛ clinic kɛseɛ clinic kɛseɛ abronsan a esi hɔ no mo obom Junction Kaswa sena na ɛkyerɛ no na nsuo no so wɔ hɔ no mo nsuo no ankasa deɛ adwumadi a edi no sunsum adwumadi nko a sunsum adwumadi nko a na nsuo no edi nti sɛ obi wɔ no ɔba yɛ clinic hɔ na yɛhwɛ ne physically na yɛhwɛ na me problem no ɛkyɛn ahaba no so ne nsuo no betuma aboa no a yɛ recommend man sɛ nsuo bi si wɔ hɔ no mo na otumi kɔbɔ ho afɔleɛ na yɛtumi de afɔlebɔ no kɔ a na yɛsɛ bi ma no a na musuyefuo bi nsa na ɛda ne so ɛna ama saa yare no aba ne so a na ntem ara de efiri ne so na obi biere eni wo a ɔwɔ hɔ nso a ɔde ebenya encounter yɛde ne bɛkɔ a kosi nsuo no ho a ɔbɛka sɛ me kɔ yɛ no anyeyi wow wow sene tibia nipa no edu ono ma obenya na yaresa ne yaresa ani nyama ɛyɛ no abuo nipa ama nipa tumi tumpon ɛwɔ abrabɔ mu ɛna yɛn yaso yɛ hɔ no mo no ansa na ɔde ebenya nkitaondie no yɛ no yɛwɔ ntam ka ya ka because nso no yɛ ɔbaatan ɔyɛ ɔbaa wow nti no yɛ no yɛn yi obi ton sɛ bia waba yɛ hɔ abɛgye mmoa yɛn yɛ saa yɛ deɛ ni sɛ woba asɛm biara na ɛbɛto biara no wɔ wiase mu ɛne wanamotu mu wɔ nsuo no de bɛkɔ akɔyɛ adwuma no asɛm biara to wo a yɛbɛduadua sɛ na yɛaboa wo ba yɛntumi ngyina biribi nka ho asɛm bɔne sɛ ɛsi anaasɛ because nsuo no ɛpɛgye nipa ama nipa tumi tu mpɔn abrabɔ mu ɛna sɛ na nana sesiriku ɛka no obi wɔ no ɔpɛ sɛ ɔnyɛ star sɛ nsuo no ɔpɛ sɛ ɔnyɛ star yɛbɔ afɔle no wie a yɛwɔ nneɛma yɛde ka ho a yɛde yɛ akwankyerɛ na amammerɛ ɛma sɛ nipa no sɛ ɔyɛ sɔfo ɔpɛ dɔm ɛwɔ n'asɔle ana ɔyɛ ne ntumu ɔpɛ sɛ nipa nyinaa ngye ne ntumu yɛwɔ nneɛma bi a yɛyɛ a amammerɛ kwan sɛ yɛde ma nipa no na ɔyɛ a ɛbɛma ne kala biara na ɛwɔ wiase biara na nipa dasani ani gye ho no saa kala ne bi bɛba bɛtena ne mu ama sɛ nipa no ehu na ne bɛgye ne ho sɛ ɔhwe aso sɛ ɔyɛ den koraa sɛ den ara ɛda wobɛka no wasɛm sɛ wokɔn den no mmɔɔ no adeɛ bɛkyi na nipa bebree sɛ di n'akyi saa na nsuo no yɛ nsuo no yɛ na nsuo no yɛ obi nso a yɛde yi musuo sɛ wakɔbɔ musuo wakɔfo obi kunu ana wakɔfo obi yere na aduabɔ ɛbɔ oba a yɛde bɛyi sɛ musuo no ɛde firi so na nsuo no yɛntɔn nsuo no yɛde ma wo a sɛ woba yɛ nkyɛn na yɛ sɛ nsuo no ɛde ma wo a yɛbɛkyerɛ mammerɛ a wo de bɛyɛ a obi ba a wontumi mfa bɔɔ ma no sɛ mede gye wo bɔɔ sei sɛ bi a mɛfa sɛ sɔfo aba na
me fa me onye example baba me di nsuo bi na me dey adwuma obi di yare kase bi aba na mpese me de nsuo reference bo o me nyankwa ehuna nyankwa na mpese me de sana yare a me ni wo kwa sa me charge nipa no o charge no nsuo na enye adwuma okay enye adwuma jese nipa no oba wa ka kire ni say ade no se na etie no bo afole nti afole bo na wo bebo no na wagina so de ya mamere ye be kire o se bebi a wo de be ko nyina no na wako o de ma nipa no a sharp kra obi wo ho no ma problem no adani so ache wayi onhwe nyi ni pressure raise ako high diabetes ni edinya ni kidney or liver problem waye nyi obekomu pii no na bia sunsun bi ana beyibon semi ne asoma na wabe won pane bi ana yato yare ne edi ama no ana bia se nipa no ebusu ni bi deka wo sunsun mu ena sa eka no ye di sika na no otua nti onya omenyankwa no yusu ya na bibia ayekama abisia fa number de tudwa ye WhatsApp line 020 14 30 221 020 14 30 221 and your direct call no ye 0246 35 47 another 47 o Freddy's number where baby bia wo so abrochimen be bia no obetumi de anya encounter na betuma boa abisiafo diaso aba herbal center ena me no mo ade ahyiamu yi led by Nana Ansa Saseku ya ote ensu a efre no ehuna nyankwa eho abisia we de efre ne agro we obi a ote abrochire we yi a abisia mfa mo manya agro mo de ya nebra medical catch us bibi nti me phone line no enti ena Benedi Asoba Herbal Center ehuna nyankwa ensuo kase a ebo nipa amansa nyina ebo aye ena me no wa twetwe nkomo me pa so na ba ne guske ne bo ma bia me fa na onu mo twetwe nkomo me pa so ma no ato me no a me sorry abuja so me chia me kiu nyina Sister Augustina Sister Loretta Sister AJ Hipsy tale ebo ni AJ not me chia akata wine man so I say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana chance ni twa no aye me de ya sebo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to e bebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man